esumbi ade kyerɛ aban Panyinfoɔ bi nso akasa ya wɔnom kyerɛ sɛ nua ya yɛduadua bɛboa yɛn ama ewiem nsakyerɛ ho sunsuaso bɔne ne yɛtumi asia no yɛbɛkɔ ahafoano south west mansini mu ne akɔhwɛ sɛ de enuadua no esi kofiri afrasa ne bɛka saa bere nkontabuo no mpanifo ebu ne sɛn dwumadie koro ya nam so ma ɔfin so mensin mu ɛyɛ panyinfoɔ ya kwa ebretu ho nsɛm wɔda no wɔde afutuo bi akɔ amatemamufo engineer Emmanuel Justice Ofolina ɛde kɔkɔbɔ ɛma yenuanom a omuduadua enua yi na abusua bɛbɔ awura mu ɛwɔ ensensɛm mu saa na wode wani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ kumawu a ɛkwan a wɔnam soɔ ɛkɔ wɔnom ekurom anansa yɛhu sɛ contractorfoɔ nam soɔ no mpanyinfoɔ bi asa ato mu nkyene yɛ maame no ya ɛnam ho bra ɛne wɔbɔ ɛwɔ azim ya ɛno ɛwɔ nsema is mansini mu ɛwɔ atɔyɛ mantam no mu wɔde adesrɛdeɛ bi ɛto kane mampani John Dramani Mahama anim pensioner bondholders forum no panyinfoɔ abɔabɔnte akyerɛ sɛ sɛ de aban wahyɛ nhyehyɛeɛ bi ase a wɔwɔ animhwɛ mu a ampa ɛyɛ turu no nsia na nya abɔ ne dɛ nsɛm no ana yɛbɛsansan mu de ama wɔ ɛyɛ live ɛwɔ Facebook ɛna YouTube no nso so ɛyɛ adwuma wɔte yɛn ka ɛwɔ bono apuoyɛ fa mu a Sompa 90.7 adarma wɔgyagya mu sɛ yi a ma de sɛ wɔn mpɔtam ho nyinaa so obia ekuram wɔba sunwa ne nso a Sompa 98.9 yɛnua aba akua nyaako ɛne kyame nimon na napoko pie sɛ mu nyinaa kurakura mu a wɔn so de nsam no a yɛnuanom information centers bebree ɛta yɛ kyɛ nwumere taxi drivers trotro drivers pragia aboboya private cars ahodoɔ kwankwa nuase enyuma mu ɛhyɛn mmɔnten mu obia sɛ ampa Sompa deɛ ɛma akatua pa na kwabra kese na afei ɔhene ire ma mekua yɛbo asia ma na yɛ akai sɛ wopɛ sɛ wotie yɛ ɛfa online na ɛyɛ www.sompaonline.com www.sompaonline.com Facebook no ɛyɛ Sompa TV Ghana ɛne Sompa 93.1 YouTube nso ɛyɛ live ɛyɛ Sompa TV Ghana mampani na nado danko akufado ɛna ɛkasa yɛbrɛ nɛ wodi dɔmranim na ɔgye enua ɛkɔhyehyɛ fam ne nyina no ɛyɛ sɛ de yɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya ahoɔdene yɛnkwa yɛ bretuo ne adeɛ bɛma yɛ ahoɔden a bɛma yɛnkwa ɛne anidasoɔ ɛne ma yɛhome kɔ yɛ mu ne yɛde bi ba abɔnten nyinaa no enua edi mu akotene yire paa na sɛ kɔbasa bi a enua no sabi yɛtwa ne nyinaa gu ɛnam yɛsu ɛne yɛn ban bi saa no a na ɛhadwen atranya yɛ hwɛ wɔdoma nkoma gyapadeɛ yɛ wɔde ama yɛ ho nsɛm soɔ ɛnso so ɛde wɔn ho agyem yɛ nkontabuo mu ɛkyerɛ sɛ yɛhwɛ sɛ bɛtumi adua enua maako bɛyɛ sɛ apem ɛne akyire na timi aboa ama yɛnkwa yɛ bretu ahodoɔ yɛ a yɛasɛ no no yɛbɛtumi asanya no bie mu na ɛbrɛ mampani ne nado dankwa akufuado na odi ɛdɔmanim na ɔkasa ɛwɔ University of Ghana na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛtwetwe nkɔmɔ na wɔkyerɛ sɛ wɔsrɛ Ghanafoɔ ada ɛda yi deɛ yɛmfa yɛho nhyɛ mu the need to preserve our forests for our own survival. We must do this with a sense of urgency and renewed purpose, noting that success depends on our collective action. This is a duty we owe not only to current generations, but also to generations yet unborn. We must do it with a spirit of nationalism, solidarity, and most importantly, love for ourselves, our country, and our planet. I commend the Ministry of Lands and Natural Resources instituting the One Student, One Tree initiative alongside this Green Ghana project. Through this, we can inculcate the culture of tree planting in our youth and hopefully practicing the culture of impunity that leads to the destruction of our forests. I encourage all students across the country to participate fully in this national exercise, to contribute their share to the fight against climate change. Ladies and gentlemen, my government remains fully committed to protecting our environment and our people and contributing to global efforts to halt climate change. Government will therefore continue to explore all avenues to enhance our forest cover through afforestation and reforestation programs and protect our natural resources through community-based management and conservation initiatives. Today, your contribution is to step out, take a seedling, plant it, and make sure it grows. Omampani na nado danko akufuado ewie ye no na wodoma nkoma japade ya wode ama yen yen so afo ya ohweso Samuel Jinapo so de nsem kakra esoso
Today, we mark the 3rd edition of the Green Ghana Day, a day set aside by the President of the Republic to mobilize the entire nation to support government aggressive afforestation and reforestation measures to restore our lost forest cover and contribute to the global fight against climate change. The Ministry of Lands and Natural Resources thanks the President for his leadership and guidance since the introduction of the Green Ghana project in 2021. It is through this leadership and the support of Ghanaians and other residents of Ghana that we have consistently exceeded our targets since the commencement of the Green Ghana Day. And I'm confident that today, the Green Ghana Day will be another resounding success. Let me thank the Vice Chancellor and the University of Ghana for their hospitality. Mr. President, this year we have chosen as our theme for the Green Ghana Day, quote, our forests, our health, end quote. This theme, which was inspired by the theme for this year's International Day of Forests, observed each year on March 21st, underscores the importance of forests. Our forests are indeed our health. If we put our collective efforts together, we can deliver a safe, healthy, cooler, and greener Ghana. Wei yewura Samuel Abujina po wona ye odman kumaja pade a wode amayen yenso afo a ohweso Enedwumadi ani bi ekoso wankrapopu ni matam na sante matam asenso na bitwetua so dendenden nam so ama asante mawura otufo setu ababi onyam kese wane ne dom enso ebodwa kakra ya ne nyinamu no wonom edi eduadua enua na esensa wode hyenko enantininte no otekra rebrare ni kuwa nwmaso osetu ababi otufo onyam kese wokono na onyimonyamfo Simon Osemansa asante matam so afo no okan ho bia fenso no so afo be de eche ya wohwe ensase ni mu adodode so wonmonyamfo Benito usubio no no so ene ne dom eka ho ya nan enya semketwa na bra wonom epadwumade no ho entoma no enam so yewura Simon Osemansa wadam sen kakra edi ede kire asante mayura mobekaya the bar 2017 urban 2018 you started clean and green ebi wo Ashanti region mo hwe akiyemi for no omo ye omo de no ebi wo no the current Lancaster hotel akiri ho no eduadua kubi ni nnua bi ho ufikiyemi eba ai say ebi dua nnua bi nso wo median no and we restricted ourselves to Royal Park. You use 2 routes to demonstrate. Number akon ye ufri santase ekokokoben. Yana ba akon ye asafu. Ufri cement so. Edo wani ahwe amakum junction ho no. On say dua ayi Royal Park no so ebi ho. Sisi ye titim because ye hu say bebre e ho a anye ya sign ashasi bi. Na first no ye clean and green. See, any clean, green, and beautified Ashanti. Inti has here said, you are no dear, some mon farm in share. See, we cry offer from Asquine Church in Equanraga Junction. Bones median or maybe a Royal Palm or have you know, Eddie Kijis, no, a shesha. Kani Kumasi Garden City no and when you for Simon Osemansa what watch a mouth for you say yen share na yanke kaya ho enua dua sebe ye betimi sa de ababiem na no see yape na onmonyamfo Benito usubio ono eye Deputy Minister of Lands and Natural Resources one so ede kakra efo aso say apa ho ntoma ono na dua ne de kane eno kire se ye nyina nkambom ni enkoto aso ni enua enua no ya hwese eye forest office bi ya ewo asantemam ano okọ no ma obenya dua na wakwa akodua na enya se bi ya dua no kwa dua yi otise nipa udua ehia se obesa ahwe ne so ama no atete no na nkakra wagusunsuo ama na nyini na wanya ne sa obewu ntini na hu hia se ya behwe nnua no ama na nyini afi atwa mu no Asanteman Ghana eye regions ni na Asanteman na di first Asanteman timi dua almost 6 million ye dua 24 million Asanteman kwa dua almost 6 million no kire se aduma Asanteman de yaje atumpa meme odidie se otumfo etetrenti na timi koyesa no enti Asanteman afi yasimo se dua 2 million yasramo Monsore waka na munu ya 2 million ne mai sade be ya ibenya 10 million no se nkakra
ɛyɛ 2021 2021 ne 2022 no nnua a yɛadua deɛ ayɛ yie a ɛte ase no ɛtwam 30 million. Ɛtwam 30 million. Aha yɛ a yɛba ayɛ yɛn nyinaa yɛho ɛsɛ 2 years deɛ ɛdua yɛ no ɛkorokora ni hɔ a ɛwu. Ne nyinaa kyerɛ sɛ yɛyere yɛn ho a ne yɛyɛ a mfasoɔ ɛbɛba na wiase ayɛ hye. Yɛnhwɛ climate change ɛba. Yɛn ni sika a yɛbɛsesa yɛ cars akɔ electric cars. Na mmom deɛ yɛbɛtumi ayɛ ɛne nature based solutions sɛ ankorankora yɛn yɛbɛhwɛ ne yɛdua nnua. Ebusiafo no monyanfo Benito wusu bio ene yekotie no ne kurakura mu no asante matema sen panyi pa ya yekwa ebretu ho nsam so da na bam on monyanfo amo omale wono so ede kakra etechri pai kura yigine de tumfo eni panifo bedua mo di mo dan se ayeye wo hwe bebi yigine ni nuaba yigina ho ye nkito ya na chese akuye enya hanko a baby bia yedua bia wasantema mu nyina no nyina ayekama ewum se ebi wuye de na so wo hwe forest commission yesusu dia ye de hwese de enu yedua yi a na chese ye wosa emu be 75% 20% de this year enye sen ne dua ba sen na mbedua enti de ebedua 2.1 million shillings and the American church santema ne se obi bia mfa no nhyem when we are no obi ampeke dua baako forest commission offices bia wa santimemo ha na yinkudua na se yehwe ye population wa santimemo ha na se obi afa dua baako kudua chese nka yenyi babi kura mfa enua nsi Yera amu omare wono ene asante mantama se no forestry commission boss ebusia wono ne ene yekogotie ye afi jumadie no sade na esi kona asɛmti ana da so ne se yenkwa ye bretuo no na afenso so no yapomudene na achiame hene ye wo Ghana emrase bedwa mu yewura aban sumana Kingsford Babin so edi domanim ekodua bi na semni an investment in our collective future, for which reason I urge all Ghanaians to actively participate in this exercise. It is a profound act of love and responsibility towards our nation and our health. I encourage all who participated in today's exercise to be the custodians of the saplings they plant. Visit them and nurture them regularly as they grow into majestic symbols of hope, resilience, and sustainable development. Through our collective efforts, we can ensure that Ghana achieves the purpose of Green Ghana Day exercise and secure a greener, better, brighter future for generations to Owie no wasa ka asemi fa sade galam se esisa yen kwaye bretio ne ejapade ahodo no so de okafa ahonie. These have been counted and numbered. And if you don't get permission and you fail 1 tree, the punishment is so severe that you never dream of doing so. And so when we're discussing this particular act, we thought we could emulate a good examples of those countries. But law enforcement in this country is a serious challenge, and we need to tackle it head on. The act that we pass imposes strict penalties for such offenses, underlining our unwavering commitment to protect and preserve our precious forest reserves. But what is the state of the forest reserve in Ghana? Ghana has witnessed a significant decline in forest cover over the years. Once blessed with a vast expanse of thriving rainforests, our country now ranks among the tropical nations with the highest percentage of deforestation. Achiame hene ya ho Ghana mbrase bedwam yewura aban sumana Kingsford Babin na yete nkan jumadie no ase no na opani a wo hwe akire e forestry commission e yewura George Agbonu woshi wono so de nsam kakra eso so. There are
such as the enrichment, planting, and water bodies, which may sustain the forest resources. We are also faced with some setbacks, which includes encroachment of the forest, illegal logging of timber, illegal mining in our forest reserve, which has become a topical issue in recent times, and illegal farming, etc. And this has affected the quality of our forest reserve across the country. Mr. Speaker, the forest offenses have negatively affected our environment, and it has also made the work of the Forest Services Division a bit challenging. We are also faced with some challenges, such as weak law enforcement with our laws or regulations. So when we are to enforce law, we have such challenges. Acting Regional Manager Ewa Forestry Commission Yewura George Agbonuwashi and Eteninken. T-Breaker said the Forestry Commission Engineer John Alote wano said net dredge Mediana Snow sad in some to Jebiem and a watcher said Nia Yedriana Beboma Shaya Woodwar ya a binding and penny for ya Sebeya Nipankwa and a body aduaya on Yan Kopon Wadia Duma my Ghana. Sabaya betimi aboya ama ewiemu nsacha ya honsunsu asobone no eba ya betimi esia no wose wenso ebehye mo kena na etimi aboanti no ye nyina ye nhwe na ye mfa ye ho enhyem. This year we share a target now, a reduced target for 20 million to 10 million. The idea is we are over 30 million seedlings, and the expect is we are with me and share baby 2021 and 2022 seedlings. No, I just if you wish has say many famous ambassadors will be 2021 and 2022 dear no and I come and Tomba no first no more inspecting your mediano and then Omudia from account for 2023 and you say but I say yet me should be on money and we are in Konongo baby we are now on to go inspecting. Engineer John Alote and Equotian and Anusi ya pen and Mashebedreni ya wano sujam Mashebedre Madesha ya walk queen of Abaton Pesiaso one more for Teresa Ladi Awuni one also the Abaso body at the Mapenny for Hudwa one said it made the enemy and nam so what their footwork cry at the Magana Funina. Wajide Wareshemuse Obibia or Ghana Fenebiano. Emrene to say Ghana first, Mobian Fanny who engimu. Esan is a climate, you know, say, yema yenina. Ye nria sebi ebubu eguo ye kwaye munyina ya danis deserti. Say yan replace ya echi makra bara. One shekra ni akase na edum anasa wa waponi e wobu okrom ha wo munyindi. Enti while we fall our trees we should replace them. Ye replace ya ema abodie Infaswa efi enua mu no yenya se bi oxygen endua po e produce no esumbu a sikantiminto me wo hwe ekire ha ya me ha ya na ye wo me Achimota Forest. This is where I was born. I've lived my own life. It is a me movie quite different area. Monya for Teresa Ladi wano ejremu edemade she ya omo kan kwen no for baton pesia so ewo mrahye bedwam. Yegusua ewo enua eduane mu nsansam no ano ma yemfa mo nkwa akire kakra mo beka ne mo ahye nso a Youth in Afforestation program eyade na maburu ekwa haba mu ho na omakodua enua sabaya yankasa yenkwa no ebetumi agina brane na omotre se bese abosome mako edunum ne akire ni eka aban no de wo mo no enya samketo na sabio hwese aban din a na aban no pese wo kire mo se emu a ekwa adidie no maye kra no a etimi ka bigum ema ne yeyie afene bosome miensani yentua eka enti ha ya pa ye pa mo cha madaroma monka sabi maye bre ya shebma e wo school ya froka transportation wie ti bibia ya froka badwuma we ya baba green Ghana si ya maintain na enye yie nuane nye yie bewu ti desa ye ya maintain no de mudia na sabio munim na ne so ti mudia baba ehiem sa Robert nya hyehye ho ti desa ya sabe bitutu ye be yi Robert ni nyina firi ho e maintain no ye gusu nsuo ne de do ho asana ye ti se mo amwa ye a
yɛn so bere bia yɛ ba no kwasɛm ni yɛbɛnwinwi bebree ama nnua no so ayɛ basaa sɛ nnua no so ne boɔden ti yɛsrɛ mo yɛ madaroma mo yɛ me pɛgye ne me su mo ya ne me tu sisia no bla nya me ne bɛ me didi tin pa me nyuko ni pra na Ghana ta form me fa form na maba ye ba dodo nya didi ni nyina nya epesia nya sa twinsuo nya de gugu so nyina se ye begine dia ba mo hu ne nyina di kan dodo ni nyina ye de ne ye hu adwuma ye kom no wa ko chini sa se wora mo aya no aba mu wa ko nyina me pon ye tefeni ye sorry ya tiafan fasin no so sa ha de twa nyina hia ni nyina no na mi to kan ye ho na mi asem se ba nya ka tia fata no so ni obi ye adwuma na so tia de ka na so we dey ten na omo wiye no na ye piri kwa anim kakra ne ne odomankoma ajapade a wode amaye no yenso afo abedi akire ohweso yewura Benito owusu bi ne busan se ofa bio emu oya wo monka bi nkire wo moy. One of the anchors of that assignment is Green Ghana Day, where we mobilize the entire nation for us to come together and plant trees on a single day. When we finish that day, that is not the end of it. Others can continue planting during the course of the year once it's raining. Whilst the Forestry Commission will also do its plantations in the forest reserve. Today, as we speak, just now, as we speak now, the president is at the University of Ghana campus. And over there, he's also planting a commemorative tree to commemorate the planting for this day. Whilst the 242 has led us and to do it here today. Yes. So I will thank Ghanaians, you the media, and all of you for coming on board. So without you, we wouldn't have been able to achieve that. Our target this year is 10 million. You will say, why did we start from 5 to 20 and now we are coming to 10? It's just because we want to pay particular attention to what we've planted already, also at the same time. Yes, that is why we have reduced the target this year, so that as we care for the 10 million we are planting this year, we can then also nurture the others over 30 million that we planted. So we thank Ghanaians. We should all get involved. So what's the update on the settling contractors who were complaining that they have not been paid? Yes, they've not been paid. Yes, we accept that. Yes. All right. Yewura Benito owusu bio eye odomankoma japade wode amaye no yenso afo abedi akire wo hweso ne nsam a wode to ye nim no obofo ene de ne na mehu apaso ene akoye dan ya wiase nyina na so my Ghana yetu ase wo ye diduaduanua yi offense north wo mo so enye wo ho enfri mu emadwumade ni bi etokọ so ewo honam so ama eye mensin no panyi kwankyerefo ya wo no ehwe kwa ibretu ohun nsam so yewura kwabena bedin wono so de afutuo ema Ghana fo se dua na wo mogigye no se bi mo fa nkogudem ana se awie mo ma ne ngu na mom wono mo hwe se be obetimi aduadua na se de ensem da wo sesa edua twatoa wu a enipa o wasase so twatoa nso bewu no yenhwe ne yemo yenkwa ene agapade eho eban wasa de afutuo bi ekoma chainsaw operators ene galamsey for say Offensive General may distribute 400,000 shillings. 400,000 shillings. 250,000 air call me forest reserve and 150,000 air bar off reserve. As part of 150,000 a day, it be about the Fijakwa Brace out. If I the better this year, is answer what GFSO. I'm also a Mukama. You didn't say we are not only planting, but we nurture them for the benefit of the Fijakwa Brace out and Ghana as a whole. Ona Virginia Banibi. The best stress say omo mbegini nyina no mo fa nkogu dem omo nkodua isan say why the be mo bia na peke contact any baby out dey call as and when the need be na ye post planting monitoring ye be ba field me abai supervisor me ahwe say nua na ayecheche ni nyina no ye dua so a ekoyie na aboy nyina. I can put it on record say for the past 3 years you taking over offensive forest district chainsawing activities within forest reserves it has come to the barest minimum. At least you are putting in place some prosecution processes. Be a while mandu into prison custody, be a while you find you. And as far as we are aware, as a district in the offensive forest district, chainsawing activities has come down to the barest minimum.
In fact, the challenge back is say illegal farming. For that one, I must admit, say it's been a very big challenge for us. But even that one as well, at least there's been some arrests, some destruction of farms, some destruction of illegal. Ebusia yura kwabra bedin wano district forestry officer edema adehya wonom ewo offense so ene yekọ ekotie no. District manager ewo forest commission ya nefa ewo Ahafoano Southwest mansini mu ena wo kasai opani Gordon Ajiman ekire se asem bidika ne sayenti wantrase ena ode akoto DC ya wo Ahafoano Southwest anim se wontie nkontabue na woncha no nso no wontu hu anamo na ebetimi aboa yie pa se won ha nani enka enuanum de ko ham chitemu abese aduowotwe ne akire de eyade se ha dwen pa kire se amanfo sinu won ban no ekeka ne man kakra ewo musa niema ekode na esoso no so mutu hu anamo kakra ebetimi aboa ewo musa eniema ekọ nanim oduanuanum de na esoso still anamanfo bi aso odene you be a friend average weather condition. And the average weather condition a costra and you see climate change. And for example, over be the set temperature. Once again, emre be a criminal na a hukuru any musei. And you see na you who say a hukuru no and why deno and no say a woman sacra assassin. And here example of climate change. And the Nina counting say I was say you do in Ria every say in Ria or Honoma a bombardier to me control and I say a regulatory climate change. Now a free green Ghana no Nukrapa say a year crab away. Every year be a year na a year fair, but free with the a year crab away. Oh, share a few year ceremonial tree planting a year water no of forest reserve we are. Heads of department of Mankanto Forest District drawn from Ahafoano Southwest, Ahafoano Southeast, Ahafoano North Municipality, Executive South, Honorable DC Waha, Mankanto Ahafoano Southwest DC Waha, Ofate Pansua, Assembly members, any the various coordinating directors, district coordinating directors, school for has say BNI officers, police commander. They say I feel the aircraft. And until now, I feel we Green Ghana ceremonial planting. You decided say you deba kwayim. District manager ewo Ahafoano Southwest Mansinimu Edema Forestry Commission Yura Gordon Ajimane Tenen Kajumadi no ase no. Nipa bebre ena bass DC the ma this year one potem honum. Honorable Joseph from Paul Bonsu also can say. The best was PM. So I say, when you do it, the way they die, it doesn't mean so. You pray to say, yeah, I get my class on the Afimeda for so many days. So they go to me at their bar and I do. If you have a forest, maybe say they know, can you not use swallow? Can you see Muslims any and so on? This is absolutely because as a name, it's a tour, and they take me a bomb. As in so far, and talk and talk. Nina, so Peter, so where your forest will be, you are not say a forest, and I must have a gay abayaso. A young for so, Kima, and the bar, the one assassin so, and the beer, the never what dance so, and the beer, the party, the Kahuna. Na the who ba ko mi said the abodemi na sapefo aka no said that e gba ba ko pe wo e wo asma no ye nyina ya che nyina ye so be de ndu and say usua de ko achi kakra onipa de didi na yare no ayam ne nya energy afi mu de ti wo ma gam ne yam ne nya sa energy no e fe no oxygen. We DC the man they say war Ahafoano Southwest Mansinimu Honorable Joseph from Paul Bonsu Superintendent Richard Boahe were district police commander ewa Ahafoano Southwest Mansinimu Yera Samni. Ye kano anka enua de ye kan na police force de amani wudie. Enso enu na eboaye because uje say the abaye na nisu adi university na last 2 years I started here. Oba ye da na chia obo se bia na ebia bi pa e wo ba ayefe
enti bi yɛsɔ sɛ yɛ a yɛwɔ ano nso no kwaeɛ no yɛbɛboa sɛ yɛnsɛe kwaeɛ no because sɛ wotwa dua no na polisifoɔ yi nyawa yɛbɛkyew yɛde forestifoɔ nti yɛbɛsrɛ mo monhwɛ na program no aban de aba no moma yi mmom ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nnua no ɛbɛboa nti sɛdeɛ akwara no gyina wɔ kan wei ɛyɛ Superintendent Richard Boahe wɔyɛ District Police Commander ɛwɔ Ahafoano Southwest Mansi no mu kakra ni ya ban enya gyinasie enya tinimopɔ so ɔbɛhwɛ ama ɔman Ghana yɛduadua nnua wɔ mu yi na kyɛ sɛ ɛyɛ asɛmpa nam so ama wɔnom ɛfɔme association bi kora ɛboa sɛ bɛyɛ sɛ adwumadie nyina no wɔnom ɛde bɛto wɔn ho so no watene aban no ɛwɔ ɛkwan ahodoɔ so ne nyina no ɛne sɛ wɔn mu ɛna ɛbɛnɛɛse nnua no na ɛtumi ɛnyinyini kakra nsa na wɔnom atutu akɔ akɔtintim na wɔnom ɛdi ne Sydney Contractors Association wɔde wɔn ani kyerɛ mu ɛwɔ wɔnom kɔn no mu ɛnɛ wɔnom nso so ɛbɔ aban ne tiri so ne nyinaa ne sɛ wɔse 2021-2022 no aban adwuma a wɔyɛ maa ne nyinaa na nyɛ ade a wɔtua wɔnom ka yɛ sika no bɛɛ sɛ ɛyɛ 2.3 billion Ghana cedis yɛ ekɔ kyɛ sɛ aban ɛde wɔnom na ɛsiane sɛ aban de wɔn ka ne nti ɛna dwumadi a yɛdie yi wɔnom ɛkyerɛ sɛ aban no wɔyi wɔn to twene koraa yɛ wɔnom a na dwumadi no nyinaa esi wɔn nan so nɛ aban wɔde wɔn kɛntɛn no wontua enti wɔde dwuma no wasa akɔsesa nkɔfo foforɔ ɛna wɔde wɔnom ɛyɛ nam so nti no Sompa kaseɛ ɛde ekuo yi wɔnom fa yɛ no wasantemantam ase nom Trefo penny at the ma one a Gloria Amponsa, Yan and Boncomo, Emma Dansam at the tray. I think Ghana no yan saying, if you didn't say any as a basket, or so when you be any why, yet say a friend, it's the say Emma. I am one son say, almost the crater, if you first mission or could die. So my young a Piafonio contragi, but the only say. Omo nyɛ bi adi dua eti no ɛma eti mu yɛ nyansɛ ne ti sa de a ɔmo ankasa ɔpɔ ɔmo kɔɔfo a ɔmo de adwuma no hyɛ wɔn nsa kuo ama ɔmo ayɛ esan sɛ kana ɔmo de yɛ ne ti ɛne yɛ gyidie mu ne kyerɛ yɛn sɛ ɔmo ayɛ sɛ adwuma no na sika ɔmo de yɛ ka 28 million ɛyɛ ahomete papa sɛ efiri 2021 ebesi ɛnna me ne wɔ kase yɛ yɛ supply nnua no ɛma kuani da kapre a yɛ fitim kura yɛ ma kuani ni biada sɛ me ni kakra ni a yatsena se ahokyire mu a yɛn sika no mu kapre kora na edi kan yɛ no enim sɛ wo ya aban bisa wo sɛ wo bɛ yɛ adwuma na wa wo sɛ wo sika yɛ wo ya na watua wo ka saa ne yɛyɛ no free kufo abenso kufo penso nyinaa saa ne yɛyɛ no ansa na green Ghana yi ba enua duane nyɛ nnɛ free kufo penso eti saa ne teɛ Okoji contract na udu sika ye na ban na tua wo ka asede ye de sika ye ya ye de ye gidie nyina ne se se ne ye ne da no da ye 2021 ye start no February e ba na e bedru November wo ko enu na wo check kita wo asede ye twen si ye check ne beba 2021 ma 2022 e ko kan ho asem no omo si ye nte ye bo na ban gada sika oboaboa no de abre ye si ye 2022 no ene ye hu 2023 se nkwase ebo ya ba mu because ye apia for no go kita adwumayefo edu ebi kita adwumayefo duenu e oba be sie kura mi kita adwumayefo duenu enye sika ne etua o ka interese o nyina ye mo ko o fie ewusia de ati nken asante mantem ase no ye trefo edema ekuo ya ye from Ceiling Contractors Association one fa ye no ewo ha Gloria Amponsa yen course ansensem no mu awo atoye mantamu Western Regional Manager Adema ECG Engineer Emmanuel Justice Ofori enene ono so di ni dom anim na omo de omo ni kire mu ewo All Saint Anglican School ya no water krade na omo kire se omo dua nua bese empim num ene akire wo mantam no mu na yama ne bofo nso edi akire nti ebere owi adwumadie no ena wone Engineer Justice Ofori edi nkomo no kire se eya futuo ene kokobo ene ode ma ye ne a ye duadua enua ne bi ene sen wobi wo hono mu a so onyanya edua no pe na so kwa kodua sei no a wompagya ne tim hwe ba bia sabi wodwe ba bia na ode ahye ho wobehwe ma wobepagya wotia kosoro no na bia ahoma no a ejawo mu no wobahu se na enam na pampam pe na edua no acha ebeduru ba se mfie miensa mfie na ne ade a enyini kosoro no wa hwe ya na mpanifo sa ba betwa fi se ba bia esi no ebetima ha adwen no ba sa na ye koya na se bai engineer asem wa hane se ene ye Green Ghana Day said ye taye no da no afibia no se bread do se ya ye select school ba ko ene nkwala no ebe ye sua ade efa hia se ye benya nnua
ɛsɛ deɛ nnua bɛtumi abɔ yɛn ho ban wɔ baabi a yɛteɛ yɛnim sɛ nnua de mfasoɔ pii ɛba ɛma yɛ aduane di mmoa nso atumi da mu ɛna nnua nso tumi ma yɛ nwuro nti yɛma nkɔlaa no ehu sɛ ɛho bɛhia sɛ abere biara no yɛbɛbɔ nnua ho ban ɛho nso bɛhia sɛ ɛbrɛ to brɛ no yɛbɛdua nnua no bi nti ɛnɛ yɛabɛdua nnua wɔ sukuu mu ha yɛbotaeɛ ne sɛ ɔwɔ sɛ ɛtumi bɔ nnua ho ban ama ɔmatumi anwi abɔ yɛ nyinaa yɛn ho ban na abere a yɛyɛ saa dwumadie no yɛtwe adwene agyina yɛankasa yɛ power lines no a ɛwɔ hɔ normally no nnua ɛba line no mu nea yɛyɛ no sɛ yɛtiri mu wɔn ama wɔn ntumi amfɔ so ɛsan bi ama line no nanso yɛsrɛ sɛ abere a yɛredua nnua no ma yɛn nkɔdua bi wɔ power line ase sɛ wɔkɔdua bi wɔ power line ase a ɛde ɔhaw ɛbrɛ yɛn. ɛne yɛ a ɛtwa gu yɛ yi ɛyɛ engineer Emmanuel Justice Ofori wode wɔne kyerɛ mu ɛwɔ atɔyɛ mantam no mu a wɔno ne ECG panin paa. afei yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ kɔfɔdua ɛne ne mpɔtɛm na wode wɔne kyerɛ hɔ a kale kasafo no wɔnom mpanyinfoɔ bi ekuo bi ɛyɛ adeɛ a wɔnom nso so ɛde wɔn ano atom ɛnɛ wode wɔne kyerɛkyerɛ mu ɛwɔ second cycle school ahodoɔ de mu a nnuane school feeding program a yɛ a na ho akɔ atwere nnuane no ɛde ama asukuufoɔ no ɛno na wakasa de afa ho ɛnam so ama most reverend Joseph Afrifa Agyekum asrɛ aban ne sɛ berɛ no nie wɔnsɔre roka na wɔmfa n'ani nkyerɛ mu sɛ bɛyɛ mpanyinfoɔ ahodoɔ no wɔne wɔn bɛsuasua adwene ama nnuane ɛho akɔ akyew ɛde ama asukuufoɔ nkwadaa no wɔtumi asɔ ano na ntumi amma biem na ne nkyerɛ mu yɛ a wɔkyerɛ mu no nyinaa no ɛne sɛ mpɛmpi na no wɔn mu no ano nnuane nea wokɔ stores ahodoɔ na ɛka paa yɛ da wɔ mutiri so wɔ hɔ no ɛnya asɛm ketewa ne nyinaa no ɛne sɛ saaden wɔ kɔfiri ɛburo wɔ kɔfiri nneɛma ahodoɔ mu nyinaa yɛse wɔn firi ansa na wɔn matumi de ayɛ aduane ɛde ama nkwadaa yi most reverend nsɛm wɔsɛ nyinaa ɛto dwa wabra na ɛyɛ afia no nhyiamudie ɛde ma ɛyɛ Catholic heads of higher institutions wɔnom ɛdeɛ yɛ anɛtɔ so aduanan mmiɛnsa na ɛkɔ so nam so nti no wɔda nsɛm yɛdi ɛwɔ aseɛ. On behalf of the Ghana Catholic Bishops Conference, I want to say a big thank you for your leadership roles, and especially in administration, in the different educational institutions, as well as the TVET institutions or TVET schools. You play vital roles as far as that is concerned in the life of this country, this nation, and the church for that matter. I believe that you have your ups and downs, your challenges as heads of Catholic and non-Catholic institutions, especially in these challenging times that we find ourselves. Times are hard, but even before this time, I know very well, and I can mention over here some of the challenges that you are going through, which unfortunately you're unable to even voice out because of fear of being. You are trading food items among yourselves. The one who doesn't have sardine, rice, will go to school A or B, and you borrow what? You borrow some. And the other one will do the same. And so food is being, as it were, cycled around. Abusia deɛ yɛte ne nkan ɛyɛ Reverend Afrifa Agyekum wɔne ne chairman Edema Education Association of Catholic Heads of Higher Institutions no ɛna wɔde nsɛm wɔsɛ ɛto dwa no na ne nsɛm nyinaa ɛdɛdi wabra wɔde wɔne akyerɛ mu ɛwɔ Association of Catholic Heads of Higher Institutions wɔnom ɛyɛ a ɛwɔ ɔman mu ha sɛ nom no wɔnom ɛde nsɛm ɛto dwa sɛ wɔde wɔne kyerɛ mu wɔ Roman Catholic ɛne senior high schools ahodoɔ yɛ a wɔnom deda ano na ɛyɛ adeɛ a nnuane ho nsɛm no akɔ akyɛw ɛno nti wɔsrɛ aban sɛ nkɛ bɛyɛ a free senior high school no wɔn san mmerɛ biem na nneɛma bi wɔ hɔ a wɔn san nane na nneɛma sɛ bɛyɛ a ɛbɛtumi aboa na ɛyɛ maame Benedicta wɔno ɛna ɛkasa yɛ wabra na mpanyinfo a wɔnom ɛde nsɛm ɛto aban anim no wɔsoɛso a wɔnom nyinaa ɛnum ɛgye yɛ ɛresama wɔn sɛ. We all know the free SHS policy is a very good one and it's a very laudable one. But as members of this association, there are some aspects that we think that something should be done about, especially with regards to the feeding.
We have observed that even though the government is spending so much, bringing food to the schools and helping to feed the children, sometimes it's not on time, and sometimes it's not enough. So we're looking at it from the perspective that if there's a way that maybe parents could be allowed to support somehow, it might be helpful, because we are dealing with children, adolescents, and they eat quite a lot. So we think that if something can be done and parents could be allowed to support in one way or the other, it might be very helpful to help support the children. And sometimes it is very disheartening when you have the less privileged ones who don't have those from good homes. They have the money, they can go and buy things, but the less privileged ones, when the food is not there, they are stranded. But if there was a way that parents could be allowed to pay something to support, even if the weak ones who cannot pay, the money paid by the well-to-do parents can help support those ones. For the attending a Reverend Sister Benedetta Uzokwe, one no and a president of the Association of Catholic Heads of Higher Institutions, Nedia and Onana Krakramono, and a poema Tamswa for Monia Fosset Kwame Champon, one also idea Basobodia and the man penny for ya what to say at Wasso. Specific aim of the Catholic school depends not so much on subject matter or methodology, but on the people who work there. The head of the institution, therefore, plays a pivotal role among those who work in the school. In spite of the challenges you encounter in the execution of your duties, you continue to ensure improved performance of your respective institutions. And I want to congratulate St. Peter's Senior High School, Pope John, and St. Roses of Akwetia. You are really making us proud as Catholic schools in our room. To say that those I did not mention are not doing well. We are all doing well. But you see, as a proud Pescoba, Sperosa is my darling. I can't be an old student of a Catholic school. I am proud to state that Catholic schools are attractive and unique, not only for high moral standards, but also discipline and hard work. I therefore wish to commend you for doing a good job. My Lord Bishop, Pope John Paul II in 1975 said, and I quote, "The modern man listens more willingly to witness than to teach. And if he does listen to teachers, it is because they are witnesses." Abusia the 18 in Kane on Monia Fosset Kwame a champion, one no a poema time swap for and our dear Basobody at the Macalic schools. I would know one and penny for so ya dear papa swap by a sene ama addition one sema sorry and naso ya watches Calic schools in a dear ya one at the Mufua or share or bow and in dear Juma day. I hope for my ya one na a ya not a dance when tena ya dear one Swabasobodiano a sefata one pa. Yeah, live our Facebook and our YouTube and also a year Juma. Woko bono epoye famu so a ho eye Sompa 90.7. Woko sunyane bono ene ahafon so a yenuanom Sompa 98.9. Wamusu ekwamu a woden sawde ma de hia anwumre edi akoneba ne wone a wotie wo fiefie mu ne ba bia. Yemfa ayini enkyere ensamfoforo mu ana yenko amanyosem kakra. Nyame ya adom a 2024 yekoto aba. NDC amanyoko no ani abrese opese woje tumi no ade free na nado danko akufo ado ene MP amanyoko no ensam. Ye nyina ye nim se NDC fu akoto aba awie ama wayi kane mampani John Dramani Mahama se wodo na mekura franka no emfama wo mo. Na kanipa wono soso be na bade akire. Na na sawodi wani kire mu ewo azemu a ye nuanom ma bi ya woton nam na nam ho dwumadie na wodie. Omo kire se omo sere kane mampani John Dramani Mahama se yakoto aba yi na wie ne de ene wafa awie fa wafa no omo sere na se enwomasuemu obenfo genna na opoku ageman wono a ene omunim no nya sa ade a won forget it onam nya maame na na opoku ageman onu nti no na madoma ya frɛ ntisamtrofo wa ha sentini de yini maame no no mbodin ba so one yam pa Mahama ba obotum wa aboze amanyan mbesiafo dom no efa adwuma na yeye onu nti no na mado ma enede yenya abro papa
dɛ ɛbɛfɛ nsɛmtwerɛfo ma waba na yɛne na adi nkitaho yɛne nkɔmmɔ yɛredi so anim dɛ ɔbɛkɔ akyiri ɔno nti na yɛafrɛ nsɛmtwerɛfo ne dɛn yɛpɛ dɛ yɛ maame Nana Opoku Agyeman yɛne no yɛ yɛn papa Mahama ne running mate ɔno nti yɛpɛ yɛn papa Mahama Kyɛw maame Nana yɛn besiafo dɛm no yɛpɛ wɔ ɛyɛ NDC party no ano na obi a yɛbɛtum yɛne na adi dwuma ma ne adwuma no wɔahwɛ ani sɛnti no ɔyɛ besia ɔno na ɔne ma yɛn besiafo yɛn na nti ne yɛsrɛ NDC mpanyinfo yɛn national executive ne nyinaa wɔn bɔ bɔden wɔn bɔ ayɛn besiafo no ma ɔbɛyɛ a dwumadi no nso ɔbɛkɔ nka na ama yɛn na yɛn nso yɛtum yɛayɛ dwumaden yɛde aboa yɛn papa Mahama. Maame yɛfrɛ no Mavis Kofi wɔtoto nam ɛwɔ Azim yɛ no ɛwɔ Nzema East Mansinim wɔ atɔyɛ mantam wode wani kyerɛ mu ɛwɔ NDC amanyɔkuo no so a wɔno kora na sa yɛ women organizer nɛ wɔn sɛ twɛmfoɔ nhyɛmudie yɛ a wɔfrɛ yɛ no emu asɛm no nansa yada kuma uba election ya ɛkɔ so no ɛne abusua de ɛkɔ so nyinaa no yɛde emu nsɛm dan mu ne nyinaa no ɛne sɛ ansa na ɛkɔ so okra no na ɛkwan a ate apro kyɛ sɛ awiewie sɛ adanko ne adum ama amafo kasa ho ama pipi aban no yehu ya ne sɛ wɔnom de mfidi akɔ akɔgu so a wɔnom yi kwan yi ɛne wɔ sɛ bɔ yɛ ade hyɛ wɔ pɔtɛ mo bobi papa ɛsɛ atadwifo wɔ wɔnom ate nsɛm de ne nanso yɛwie ba election na nkyerɛmu kyerɛ a mfidie ne nyinaa yɛ ade a afiri kwan no so nam so ama ebi kasa aban no wɔ ba election na enti na ɔkɔ yɛ hwehwɛ ne mu ɔde mfidie kɔgu kwan no so no ɛno na nɛ anam so amasoɔfoɔ yɛ wɔhwɛ yɛ kwan ne akwantempo ho nsɛm soɔ wɔnimonyamfoɔ kwasi amu akwanta aba abɔnten ɛna wɔkyɛ sɛ mpɔtamɔfoɔ no wɔte nsɛm bi ɛte sɛ wɔn mu nnua ɛngu wɔn aso fi sɛ aban no wɔayɛ krado ɛwɔ ahofama sɛ saa kwan no nsuo mu awie mu ɔbɛhwɛ asiesie ama twɛntwɛ ho nsɛm no so akɔyɛ de ama adehyia a wɔnom so ɛwɔ mpɔtam hɔ wɔdansɛm wɔasia nyinaa di wɔ abra wɔn ne apamfo wɔnom de wɔn ani kyerɛ mu ɛwɔ kumawu ɛne ne mpɔtam akwan ahodoɔ ɛwɔ hɔ no wɔde wɔn ani kɔtwa wi sɛ wɔn hene santam ɛkɔhwɛ sɛnea nneɛma esi ɛkɔ yɛwura yi ɛsa de nsɛm ɛtoa so ɛfa ɛkwan a wɔde wɔn ani kyerɛ mu ɛwɔ asen nɔfo a wɔnom so ɛba bɛyie no ho. There were a lot of doubting Thomases. There were a lot of rumors going around that we had come here because of by-election. We had started the road development. You have followed me, and you have seen the massive work going on and all the additions being made, even after the by-elections. And you saw the many machines, on the road and on site. Even many more are being added. The contractor has even increased the number of his gangs from 4 to 6. So the work is being intensified. And I want to assure the people of Kumewu that they should close their ears to what people are saying. People could sit in Accra or sit anywhere and carry on with whatever propaganda they want to undertake. Any road work going on anywhere will continue, and in the next few weeks, coming weeks, the people of this country are going to see what is in the offing yet to come. And as usual, they are going around saying that road works are going on in Asin North because of by-election. They should go, they should learn, they should read, they should seek for information, they should come out of ignorance. Ena mo keka de mo pe wa bra no kra ene enkontompo se anase enkontompo ene no kra se ena wonom ede ema amafo nti yewura kwasi amo akwata soafo ye wohwe ya kwane akwantempo ho nsem so echese kumawufo nyina no wonka wakoma ento ye ne titru ene Ghana fo nyina wo se enche kra na wotwe kakra bi anim no ye behu sesaye ewo ya kwan ahodo so owura Samuel Nate George na kasai sawudu wani kyeremu ewa badwaku ahodo ye wo Ghana mrase badwamu a wodi mu akotere wo NDC amanyoko no afam se amanebo abadwakuo ewo emrase betwamu na won na ekasa na o kire se MPP aban ade bia obedi animu bia na wase no enti Ghana fo nyina mo nkama koma mfantom yam mo ye twa mo sem card mo ni ade nyina no wo bia mo mpa ye ba ko pe ye na gya wo soro ye sere wada erode te Ghana fo sufre
safa ka ne mampani John Dramani Mahama bra ene NDC no magye o man yi na yesem o yetwa mu nyina no yensare onyi sa ya ade nye sa ade ya yewu ti open ne mpai boy. It is not true that they are using this to fight crime, because don't forget, the Ghana card fundamentally is flawed. And that's why we have served notice that the next NDC government will do a proper re-registration of SIM cards, which will not involve you having to go and queue in telecom offices, but we will do a proper re-registration of SIM cards. Ghana for Sompa. Sompa ye na yen konkofa eye pensioners bondholders forum wonom so diemu na ye kasa ya wonom eden sama babonten chese woto wo ho egumo e wase ya wo hwe sikasem ho aso ye ho no e ya de aban no watie won so frama sabre kasa de wonom ekupon so no de enyinyini no aban no ahyase etuatua Dr. Edu Anane entry wono ene ye panya ya bribia no kasa edema ye nananom yi wone sentrefo bonkomo e ma wada wonom timpo bi edi e de kireye. It started and it's ongoing. Now you see, we have laid out our own plan of action, and we have said that the coupons and the principals are always due on Mondays. So each Monday, less of course, some Mondays, if the government didn't issue bonds on a certain week, in the weekend, then at some point, a Monday will come without any coupons being due. Otherwise, if everything has been issued, bonds have been issued every week, then every week there will be a coupon which is due. So Mondays, the coupons will be due, either 1 or 2. In some cases, even about 4 will be due the same day. The principals will also be due on Mondays. So what we have said is that Mondays, when the coupons or the principals are due, we would expect government to pay. And if government is going to pay, we know that if the instructions are given for the payment, by Monday, Tuesday, Wednesday, we should see the payment coming through to individuals' account. So if by Wednesday evening we haven't seen the payments coming through, then we know that the government hasn't instructed its agents to do the payment. And on Thursday, we will do the picketing Thursday, Friday. Then we will wait for another Monday to come. That Monday, there may be some other coupons also maturing to add up. We will still wait for Monday, Tuesday, Wednesday to receive payment of both the old ones and the new ones that has become due. If by Wednesday we have seen payment, we won't pick it on Thursday, Friday. If we haven't seen payment on Wednesday, by Wednesday, we start the picketing, we go the picketing Thursday, Friday. Anti-picketing ne dia nya dia wonu atwa so mo hwe ne mu sedwada kosi ukua da ban no ne nyina wa hyase no obetimi etuatua na sa ama ne sa dia ene ombesa to mo ho agum se de be ya ban no obehu so mani abre na watua mu sika e de ama won no yenko atoye mantam no na wasa Memphis Central ena yeginan ade hye ye won patam wo kire se NPP aban se wo hwe ne din a wo hu asem obeka atere no efri se wo hwe wo mra se badwane ya wo ho no mu a ona bo Peter ya kwa ate ani DC ona bo Patrick Ogasin Amponten omu tau se de nipa besan na sampanifo mienu asan wo se bibia ye mpuntuo bia no ebi ni mpatam ho asankafo osun abrewe esun akwakoro esun abranti esun ababa wo esun no mo kire se ezise kura no omu hu de omunye na yenti ade hye no nsemo a ode to yanim akoko efa so kura mpo no enye koko ketwa akwa we start say be 2010 am start say me fa kwa we so enye papa da pay for number promises I to aba no wi a eno ano yenti omo nka biom tie sra omo akwa we die omo meye mai na main road eboa ye papa the way akwa na ye moto ni e cars nyina auto moto kra acha 3 man na moto na start say bubu kampo de enya kra tie sra ban no asanko kwan no de omeye mai otimu aba wo so nsono sa ede mitime fa kwan we so be 5 times e kwan nye bewie na wonfin na ya oya nti yesra ban na akofo ado yesra no onhwe no be ye nkwan mai asanko to manso enye izde kra kwan nyo wonna te kwan we so port house nsuo ana ahano mose ahana ya no enye izde kase akesi koko kase enye izde mines kase fa nya agro nti yesra mo aban be no be kwan enye izde kra yesra aban asenka kwan ni nyina asai ban se be getting to 10 years ni ye face problem okwan so pa
ma ona kra titin mo wiem to car ma okra na because of a kwan ndi no na dwene ye say o driver no na wo hwe car ni ye bi wo nso amoji sese na mo de chikosua di nya so ya mo nkanka ho nya kwan no nko a wasa board ye ade hye na esuin eno na ye ka kire wo se bi aka na wo so saa na wo ba mamu ye mmere ade ba ko e ha dwen pa se efiada pa se ne ana no pe ma me frɛ wo so wo beba na wo ba ma anya adwuma eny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 e wo oba na wo ye mu ahyew bra due kafra oh mete wase na de mente wase sen ya papa wo oba na sei na oba na so head dia na why say tokum wo san hu say atum say yes niema na akoi enso so wo beda no na universal natural clinic say bra nkoro mo na ye nye da bia na ehwia nkoro mo saa wo be hwia nkoro mo na dwa saa be hwia nkoro mo awia na wo nkwa wo nipa bɛn baji aduro na ye hu aduro na ye adwuma tisi park no so na bobo na hego na ani abre e kire Champions League final ye se be di agro bra na ye nya waduro stroke no nyina bɛkɔ honam ye nyina bɛ firi hɔnom sciatica ne ade sei so to asese ye hwia ba fam se ya na hwia se fam but passew na ku ato atwene wo de e mama ji aduro na nanam ba bi na ye nyi wo sikani ɛna doctor nso ye smart ɛna wa head aye selection ayi ma no om ho ofe te said ye comments Ghana no ma no giram kokwa tuntum na tuo animu anima what university de ko na ho anto wa na say yare ni firifie e bia gusu apa ni bi na ti ade di aye wo mesraw atonso s-line ha ya bonso mu ha na yebo ya yebo adwuma 0556 224 102 0556 224 102 na ya so wunim say Africa Origin Travels and Sports Tourism at the year called Morocco under 23 ya eko so na Africa Cup of Nations no kwabena yebeko na yakoye commentary wo honti yebeko bi ahire fa na wo ya wo pese wo kobie pay just trust and obey na wo koda da and no ensese ne simple kra visa application no there and just be bia ye very simple what dey say bia me cheche mo say kra no a e bia beta wani so me say Africa Origin Travels and Sport Tourism e dey wo kofa Santine Morocco no akodu what dey fresisi a ne tie say what say na kwabra kase kan se bi no mo nkire mu na tie ase 0544 347 002 0544 347002 and 0544 322 112 na ya so anwumre yi eya agi aperitivo na gi mizo na gi 5G hwe de bia me ka se wunya aperitivo no me ade ba kwa ya na mani gi pa ne se bema wa fira adwuma ba na Friday oba be hia na wo gi wo bag no wo hu se nnuro wom nnuro a oba ya adwuma wom ba kwa ya aperitivo ba kwa ya mizo ana ba kwa ya 5G ayefro badintuo dwumadie bia wodie bia no mesrɛw sister wonya adwuma gensa yi biton gen drinks yi biton wo tom na waso odene hwɛ na no sane wuti hwɛ kapa wo bo ba mai ohu ebasa ba ma no na ne bu afu wo hwɛ nkrom ngu so san jibikoton na nya sika gu botom ba ma no yi a no wayi na ma ware na so se ya esi abonsa akora na ma wo nachi na ba ma no yi na wunyi a okwa adwuma ba wa bere ni sisi ya ne ya o emfie aduo wotwe na oba na wo no wongu na chi na wo de anyi bi nkoto wada na tira ho from says 0246 270 221 0246 270 221 Ebusia ene aye weekend sai wo ho kani ebe fie mesraw eya ema osisi yade no enje wo moso na emfa enkobo edum ni adan mesraw be ma ya wo so ho wompem na etu kokwo ni nyina ase ema osisi mu nso no emu engo enye flexible ni nyina eye 3A core capsules na ye kamfo de ama wo kokwo no etu ase ama osisi mu ada ho de esisi wani ase ne honam dua na nyina no etu ase deku e de ama wo sanso ena osisi yade no so no etu ase ebema osisi mu aye de be ma entini ne be ye adwuma enye sa aye adwuma ne gyina so be ko tim kagya na da ho mesro be ma osisi yade wo so amamreyo adwaro wo mpem no eye 3A capsules 3A core capsules na ye kamfo de ama wo ayem tim so eye ade a ede yade eba
na ne nyinaa mu no yɛ ka cho sɛ ayam timbal so na wanhwɛ amfa 3A co capsules ne bi anonom na wamobo amesraditi yadeɛ ɛsa ɛbɛba bepi wo so ɛno nti no sɛ yɛ ayam tim koko ɛne sisi yadeɛ no ɛduro baako yɛ yɛ kanfo de ama wa ɛne 3A co capsules bɔmɔdenfo ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ kolinak heba misty heba dani heba ɛne apidank na wɔpɛ enkyerɛmu a esi ase anasɛ wɔpɛ adwin bi ɛsa de afa ho bie mu a bɔmɔden fra yɛ mɛ 0546 107 107 0546 107 107 3A co capsules wɔsɛ ɛyɛ cocoa master. Wonyanya benum sɛ wom wɔsafe to me pono matamfo anim ne yɛhwɛ deɛ mfifire bɛfiri no na wawi adwuma no. Adwuma wote yɛnka ɛwɔ Sompa 90.7 Nkranza apuoyɛ fam na woba asunya ne nso so a ɛno nso so akua nyaako ɛne ne dɔm ɛyɛ Sompa 98.9 santimantamu baabi a ɛyɛ Sompa 93.1 ɛfa nwumere yi yɛmfa na asɛma owura asante ɛboa Benedict akosua somua kuku a akosua agyewa kɔdeɛ ɛna afei so sɔfo maame premier ne Libia Boga yɛnua bɛma Bawa Bedu ɛne abusuafo nyinaa mfidi dɛ mu Buffalo Dr. Silas nom ɛne abusua maame ya Grace ne abusuafo nyinaa so boa yɛne a yɛde bro sabe de asɛm mpanipa nipa na pɛ ne ho asɛm forusuo bɛma Jawusu saa nso so na ɔmo asɛm aduanaba ɛne army commander sɔfo ɛna army commander sɛ sɛ ɔbɛtena kyerɛ ha yɛ ɛso duanadwo patrol ha nyinaa